Abusiami mobi biara chi mobi biara kwaba emergency Ghana TV so na we na radio story at say me di free Otecfm at say nkwanshan sem futuo nsem abrabon fanto nsem ewo mu pa enti gibe na ne tenase na ti owie so na wa fam aba na sa wodi etum hufu yie pa na ye abayo bi kana sem ane kasa ne nya ye mu nyina akire sem ono 37 years is 30 years no akwakufa akokra papa bi atese ono so ko enfie duosun 70 years one na tena ewi ache na akwakoye nsem bebre amedan kra na papa no han man no kramp no abayi niema mutogu mu nyina efim so still kra no ha no na yenkonkotie emu yie emra mempese me wura mu in details yenkonkotie ne ye ba mosonfo me kire ma adwene Wefe papa, where did you say 16? Who of you say 30? She, you 16, 30 years. 30 years. Ha! When we are autosomy and son, what you buy me and son on. Ah, at here for we part. Why was say many sound? When you swat on wine, also I would say, why 9? And the other one can answer Mosiano Creja. Yes, I'm now. Yes, you wait 60 years. I could move for. Anyway, you wait. Oh, yeah, Juma Bay. Basho Minton Tong near Madia may be a misua. The Obina Bia Swa. Hey, only Mamma saying a war night. Basho, many bema. My first born then I go school at the age of 14. By me and son, many bema bako. Enti a man 9 only my mammy and son now. Me no. Basho, and on only now 9. Or that son in it, and now only a jay. Basho, men a jay. Into ye, sengre mother. Basho. So almost show my dear, and now war bre. Basho, me and I member. Why now show ma? Where dear me? Why now now be Yisrim? We are dear me. Semikai. Oh, say, Sa tribe me a new way, Ghana ha, or Mawo, a very different Ahusiobi. The any who offend who pa. The any who offend Yajana who offend Yamadi and who offend. Sa no motie. Omo Yako, Omo Mano. Isrim for no for no. Oyefra friendly. Oye DNA kusasi sanka mbeka kusasi aka ho kusasi fo maya frafra maya ahonafo wo mo kala se ya bi yankopon ye hira wate that's se wawo 9 kra na se ne wuti hoi ni nyina ye hira ye hwɛ se de ode ba ye ya kro bia de wo de anya meka kire wo awura enawie asem ben na 16 years Edwa ba yenim ha emane how etiefo se mekata na nimu TV ne so emane how edi asem ne de waba biewa no hyase na kyerɛkyerɛ wasibu na mentio basho papa me dase last year mo me na machimama ana me koshia papa bi te bi shia no no so na me to ade na wo to na obi kaseti ana mso papa pe ni mu de ni kwansa wo kaseti ano ene am boy ana me so ana wakansa wo na wo firi na mso me firi bo aman na so tiana mso me ba ha beto ade no so aya o munta mo gesa ba o mo kokon no mo buara mso nya sa na ni patie mso kama no so o be fa ade wo firi ma so nkwanta aha na ya o be fa ade wo tong TVs ni niama o be fa ade wo he bo aman e wo bo aman e wo kumase mi hye no kumasa okay ana o se o pe obi ni na atena ana mso menya bayo ma wo 4 ana o se de be mense obi a wana mse de be ma wo 4 me ba pe ni kura e be wie school but me won tam de no so na me no betana na me se wo yire wajina wasa no so me wo yire but on se wade sem ya sante fo mba die o mo ha adwena mo so mo ha adwena se sen no so mo ntemate ana me se awade gya ya bo na so okay ana edi nkoma nche didi nkoma o fo nso ana so wo bakumase ana me kire no so ho ne de wonim bo aman nti ebe ya me behia no kan behia no kumase ya ne didi nkoma na me so beto ande bia so na me bekuro beto ande yako Jesus Saturday nkwa na me bekuro afide
ye didi nkoma na ode pesi na so na penema na me so no mbehwe mabusi afo na so menya abotre na me se ene bo ama he ode obetima betena na so de be hode kwan wa di beya bibia metene me nkwa na me so mete family house mu but adan na mtinde me ne baba me ba pen ye na etidan ba ko no so okay on de on haje ntime mpedan wokuru ana me pedan na che se fribu aman ho na wote no na pedan wokumase okay ana me pedan se be ya onu firi man so ba obetumi aba wo nchen to aso na me so ke die bedan na mitim ne ta me so na so ta me so kura me mfa ma obi te me de ma me sister bi ana wotem na me so na so okura si de wo so pia adwuma de wokokurom kura nsu kura obetumi aton obenyeska ana me so okay ana me ba ye na me ne meta ti ngrofo mu firi silemba se ya because amati krom obi wa opese okokura aso opese okọ sefi akwantambra omu beswe me so na mako nti I am free me papa bi wa I am free na ya me kono ho nti me kono ho na me kofa ni amaka kra ya me dikoton gala breaking day no nti me ba ya na oba ya na ne ya da ho ana me hu so oba bi afred oba o nchen wotakwa ho ba che oba me nchen wokumase ya okay ana me hu so oba bi afred na msa na wofa na oba be na frenya wa yire no no oba ne kasa oba na wakofa no wunim na oyisi kama na wabonu krum so ese ni se na mse nya ofani nti phone mana na mena nkasa wanka no kura sa ankyere me wo yire kura ye kuzaso fo me papa ware me ansa good nti enka mo se me mfa mo se mitima be ware atoso mba na kura so de hia se wo yire beto asa wo ba patane se odum boko ko kyere se oba me pese me ware nini so waji tuma waji mituma me kokko so mo no be se bo so me na masan betena ma ngwase de bi me na me de mo me na me ye be ma se me ware am so okay yes okoya okoso wamba obaba bese busume na wasamba na mesumi ye medwuma ngangakra timi hu ye wasamba ye ne asamba me frena dakora ma mi wure fese mi bi na waso da hospital adanya na yire na bono o ma so nkwanta o amiya na mana koku ma me da akoto hospital ofa na wo ne ne ofa kina na yire abona nam so minti nam sa o se ne yire ayedai abona mana koku ma ne yira bono amana amiya na menim ono be ma no wakoko ma ade o ya akokora 65 akwado benya 65 na che so ko 70 eno o se ne yire na ye ne den abono amana koku ma oba nso akonfef za ka kire nse me de odi ye be ma na wabu be ma na amana koku ma nti me so do wodi mbehye mbutu wabu be ma na amana koku ma dia nti na ya kaza kasa ti dua bono be mo so wa makotena se ya kaze obana aso sofo ni obana sofo kura na kajense wono na tena asem no so no kajense ena won fa me na mama no won ka kire na me ntweme ho na me se papa asem esi ni papa no oba won ka kire me oba so wode ni phone to silent phone bele ya me hu oba hu oba ye kola jikwato ade ebre me oba na oye ko no akate phone oba ye kola na so oba won chen no opeso oye ko a wo soma me okay oba soma me jikwato ade ebra okay enti ube kwa aba no no oye ko abonten won ye ko no so wode mo obetima ka se ma anya ka ka niwo mitimi de se ma anya ka na me wa anya ka se ma nso kwa otum ka se ma anya ka station ni pegu ho ma anya ka na che se sa no ne yire na e kan no wo ne yire lie se oba kumanse no wa anya ka okay to aso afere da kuro de me da wa anti me yare ya na me che obiska nti me che obiska na obi ka jamse me obi a me free e kama wansi di kura me de be ya doye wow nti me che obiska no because na kama las ana me diska ne che papa na o se o tam so so bewu because wana wakotale ni kunu ho a wayese ni wate ko ne se oba na frɛ na me se mate papa ne se oba na wan ha adwene sa na o se de bi ko ka kira be ma no busane se na yire no wabodua mama akodane de o cheni scan ma waso wabodua mama akodane oba na abo de o cheni scan na e ka sa asem we tell waso oba na bodua ma be ma na ne mba akodane dua no ntuko busa ntime da mani o keti ya ma hu papa na Dr. Season ni mo ma hu papa ni bio simple plus ho na no okay yo okay ana me ko na me push na o se emiri bi ntoka bi asu na oba na bone but o makwada ne da ne dua no na me so okay ana me frɛ me sister bona mane ana yoko hwehwem yo na mo se ampa ana papa ne conference obeda ne papa ne bona me se mpacho ma me nko hu oba ne obo dua na agwambo so obetima da ne dua no nti o mo da ne dua ne wie ye no papa ne so obetima da ne na oda ne ye na me se David obo dua ne ni ho me ni masema o kan oda ne
ana papa nso obi timi bo adua no wabrechire no badane ana papa no bo ho ka no modane adua no ana obodane adua no mse ofa ayeyie mentimi wunja memba menkasa me wo yiri ntimi mpewo kwana wo na yiri nkosi esi amontem so waji tum so be ware ya mebe kurom ho be pa wo ba na chew sa matale ukunu ho so waji tum so yikunu ni ware me a meje tum papa so wanti ase da ama mempempe yifo mamoko okuru no so akọpa ye kwa na ọba no kura ya abebo mu okuru o manso nkwanta ho okobi me kobi oni mpanyimfo ne kọ manso nkwanta manso waza me kopa ọba na chew se menim me kwa ye ono nso ye maame panyini ana maame na nyini wo so ono be ma kura ware ye 35 years ni 35 years na ohwe se be se ne awutie no abetare ni kunu ho asem besi nti hu no na akoma tie si ne so afre na me se maame pacho o sori ya na me se be man so a wodi mfom so baaye be man sori ya wasan hye maame na bufu se ono ana mbe ware me na ayefro dondo afre na oba ne de akoma na kosoro ana ya pana cho no ya abomi na me se pacho mintimi me ware yewe me papa me mani hu kura me papa be do koku a eduru mi ya so ko ware me maame ko fa na chiri ba miansa abede ba maame papa e kura so me papa pata no waje ntoma no waje sika kakra ba that 15 series na nyi sika kitwa me na mani wo na chiba miansa na ode kan kunu enso ma amje onu kura ko fa na chiba miansa ba kan kunu kura wo waje ntuma mienu na wo ma ni 15 series ba na 15 series 2002 asem na meka no na nyis inti so oji tum dia patano na mama so menim na ma ware ni kunu na wo frame phone so bia na mama de dua bo no pa kura frame de dua ba tata me inti makodi me sister ho ya amfre Monday no ana fi wora na ka chem se papa na ba nkasa ni yimo nto wa ha dan na fi wora na se hwan na won fa ne dinya na mzo papa na ha dan no di fa ne dinya nkrata me mpe bone no dan no na papa na ha ya tenema na o hanya ma me chire mu yie wo ho ebra o de me mfa nse papa na ba wakwa akopɛ dan no mwanya bi de nkasa ho ne course e wo sa distance wase wo han na me ne nkwala bibia me wo no wontimi mba ho nti wo free man so ba na wo betena kakra na me se me ho no so ta me wuye nti wo han ama wo ne wo ma no mpashan enkura ni nyina nso wo nkyɛn mpashan enkura ni nyina wo nkyɛn na se ebia papa ne ba enkura ne be ye dai wo han anya sinuru mo han chimben ho okay nti nkura ne da wo ba bi se be ya dio be ya ibia no nkura ne entepe okay nti moko ye no fiewura ne ho enkomodie ben ne koso e wo sa bia ye no anu da mfom so me ye enkomodie enya mfom so me se enkomodie ben ne koso e bra bu ko fiewura ne ho no ye ko agent na de ye ko ye ana wo ko han da no ana me so me ne papa yi nete ana wo se me mpe baby nti na madam fonti na agent no pai nti letter na ye se ye bono ana madam from class so wa han dan na ma papa ne fa wodin ya nam se de bi me ye ni bere ofo nipa wodi ni sika han dan de na so so wa han ya ma me dia danse ye fa ni kobi ana me se han wa han ya ma batori ni sika na etua nipa de wona ne san ya ye se wodi no kure se wodi kwa esisi na so wo mpe no na adwembo ne na wo tirinzu ti nipa wa twa sika ne de mo ma no fa ni din boleta no ne wo mu se buo kakra wo ko so nipa obi mbre ma obi medi ana so okay waka sa de nyamba yi na ye sa na me so mo fa ni din no mundi ni din ya leta me ko tena ho 3 months kura no wamba won si ho kura da so me mbusa fiura ne so won me dia na fiura nda ko no ba na se na me se fa ni din ye nkrata woni na tua dan ne ka nti bibia na mete me so nta me so ana wo se me njai e ho na membra na me se skana wo se me njai skana no so mema wo skadi e didwa timba skana mbai ana me so ke me wo men kakra ngakra wa dia baba bia na masoa timu wankakra ngakra bi wo nti eyesa ano na me bra mo so mo free slimba ya mo be so so na mako gala ne nti to ba ye na me bra we chiriba ebet e ba ho to ba ye no nti me kwa ayamfe no na ya wo hwe nkola no na me so hwe me ba na ma me na kwa ba tim beduru anaju no so ho na papa na ba no mbaye na me bra no e wo ho no so e da nkola ne nchen o mo da hall wo na me so me da ma bre ana me da nti obo mu na bra za sister na hwan na bopunu na dwubrewe by 12 o'clock am so by 12 by na me say by ofake na so ofake papa na wo so oba na me san na obi timi bie dan no na me bra so wawura washroom ho no ko yo mo ekura hu na we chiriba but o mo wo form te say me ba pani na hu na because we na me so no pie bai to bai no sa na bia ma ha dan ma wo de be ma be sha no so bai pa so bai na me da nakit na wo bai na wo da be ma na so be ma da me so
Uba be man da mpane so. Na uba ye nyina da na kito. Adwembon wo mti na be ma hyede ma wo bot ko fakoro na kame bio. Na ma wada want because me na mo menwe adwembon. Bra ma da hono kame ye da je kura. Me ko biye ma ha ma jeje ni ama. Nto be da da. Ade ye chen de wo de bae no. Am gas ade ye chen musa so wo se dua bo. Wo de se wusi ha. Na wo to na sa tam na unua ne we. No wada mbo na sa ara na wo ntimi pam papa ni mfiri dem na se me pam no. Na wo se Hwan na e ka sa. Me nua na unua no onim kwan a papa ne fa so han dan no. E no o ka kire o se pam. Edua ba o mu yina akoka asa edua ba wa se. Dua bo na sem no ba ye no tobo. Me enko ne step. Papa na ba wa bebo punu mu anadwo. Ye papa no fuyi. Ye bro papa no fuyi. Akwada yi wa aduasan. Papa yi ko mfi aduoso. Okay. Be ma de. Da bia ya dwene no nyina no be ma de eyampa efiri ye mofrase krisosom eni nkramusom nananom som se be ma be ware mienu ana de chen so sa de esum ni nyina no entia minim budafo ne harifo ne wo ma akeke ka no de nanso se ni ekoko hunu se adwamaamo akoso a wo de mu ntie Yesu Kristo de no Sabre na Yesu Kristo ejina ne baabi a oka ne nsem ede twe akra ho no kura no na Habakuk tete ho baabi afei na mrantie bi dimrika ba Habakuk na dimrika be gina ho no se munsusu meyewura na wo kan nkwagesem no ede kire dipa man nkwada amfa Habakuk ye madamfo ntia afei na yede oba kama tia te sa akwala yi atiefo ge yo otemanimu onu nso wosisi fia ni bi na ya disisi fia ni bi ni timrika ba adan empanyimfo wosi yewura wosi yei wosi abaye yakwache ne so pe muntie di okan yo wasem ni nti na meka we di abebusa no wosi abaye yakwache ne so pe mokwache ne de so adwama amoso okay se nya nipa ba ko ne bo adwaman ada ne yi be ma ni si nchen ne ye de oba ne ba yewura nim be ka se yakoche ne so pe enti efritete de de achi etrimu no obi aha adan ya ma wo eyi chemba enho wo ne o ma na tim enti se obi ye wunua na nipa no beba wo nchen no ye be ma esese papa no ohunu we de papa no nim ena waba bebo prumu anadwo mepa acho ye nkokorafo no se ye konya nkwada nketinkiti bi sei no manim de dada ho sei ya ye dworoso papa because ye nim se ya anya dworoso wo mo ho no mo konhia mrantie bi ti se jataba no mo a asemasi waba be hia brantie asebe ne ho eden sen no e wodane a wahan de ama ne mpnem wunia ne kura san akokɔhye washurum ansa na papa no ba be hu na kire die na wo ka kire papa no papa ni busa wo de yi ne nkiremu ko sei kire mi hu mu ansa oba de ne mafiri ya mfiri ma ye mmere nti wa mbusa ma na me se akwa aba ana me ma nti dem wo ye nsiesie wa kwanje bi no tempa no so na tenae to wotena hodin za na me se na ofa dan ana na wotu hodin wa anka hwe na me sa ana na wotu hodin wa anka hwe ntade ye chen ye no wa musa oba ma ne ho asem wa musa me ho asem ama wa nkiremu se bi ye menua na bi bisa basiri na wositu ho ni de minima adwena na nam nitirim okay sire no wositu yi de wasum na no atu odin ode ne se sum na no me so sum kura obesu na uhui sire na wositu wo so ni ti de be na ma bra nti me to na me se akwa ba se nsuo na me se me ma nsuo na wose de wode nsuo na me to wa mada okay me na sa dwene me nti me to da ndade ye chen na me boy ne so daada mu hobi wada hobi oda hobi e ma de eche okay enti me fa ne se wo mpona na ba dana na dwo ne de wo daja no me daja e no ono atena ho so obesu o so obeye dai o ade ache e na ye dai nti ade ache no ana me hu se oni fie ura ne kasa minim asem kura o mo kan so waka chen se wabeto be ma wo ho anti onfa aye ne ye ne din krata ana me so wofa ade ache na me busa na kwan so na me so wo hu se eduaba wo nti nanka oba na sa oba ya da oba nkwala no oba ma nkwala ne sika
Uton so ban kwala no benom. Oban so wuyi ade kakra ma memba na. Nukurum so no de bodua. Nti ada na wo ma yensiesi asem no. Enwie. Wona wo yire nkasa. Na asumdwe ba me nkasa majawo. Wo ye me bone sam nkasa me ne papa san wa ye me bone bia. Yankopon twa meka. Wo ye me bone bia. Wo ye obi wo ye good. But anam edua bone bibia free ba no. Ana nso msara na wo ma yensiesi asem no. Na wona wo yire nkasa na asumdwe mba. Ta sumdwe ba na wo yire ti asesa wo ba ha. Wo ba senu. Oh, make an man no nso na call by kerere. Ba hwan phone so. Na yere efiri ho ba. Ba hwan phone so. Ba me phone so. Okay. Ne dua ba no start. Wo frɛ me anom nsɛm kwa na dua ba na me so. Wo kunu ha ba wo ba no rai kura na. Ma wa ma miska wa ma me hwe na wo se de wan abada me ho no kwa de. Me so fa ba bosumini me so wontwe ye koda ne dua ne ba na wo san so. Mo koda ne dua ne se mini hobi. Na mini bo bere na mo sa na oba na ka je ho ni hobi ne koda ne dua me ne ba ma na fa chire koda ne dua no. Se adane a ye behu de wadane ye ne behu se sa dua ne adane wan aba ho no kwa de. Nti ana me frɛ me bra na me bra wo san kwa ya frɛ ana me frɛ se no so no de won fa won ye kumi ono won fa because first one no koda ne kura ma busuani andi akire se medi papa ne chi ewu nko ade a ono de won fa nti wono kura fi ho kura de wo ba kura wonsi ho biem te me de me fa me wu me ntena ho na me wu ana me se ne ya sade na me pempanyifo ne kokuru no so ye koye no ba na anje zwa to ne ntum wo se chinchina ni kuru ni wo na me se mpahwe da bi since me ne ba ma ye koda ne bia me ne nchi abi waba chinche be ma so chinchina wanjame on the obo peso owe peso wanjame and I also so man because of diaboninti yeah afa man no kra na o hwe shi oluman no hwe say akosi aja poma na dahoyi na make sense kra o san ba sa no na TV a wasan akohye kra san de ada e man so de omo da na kono e ya na eye oba de o da ba honya akono na o de kamini sebe ye ne ya okay nti u ka kire ne yere no se oba kra o ma ne nwe mba hwan nti o ma ne mba ho o me ma no kura nwura ho na se oba ne se me ba na ma na nwura ho de edua ma but se me ba na me nya bie pono na ma na ya na me mba ya se ba hye man de so obeduru afi wa ne se papa na wo han na wo se wo na me won kombo sabre na wo we ne makọ my sister wo me de niam akọ trek e wa ya mfre ho enti na wo trek mu e na papa ne frɛ wo se wo ba wo ha na wo frɛ fi wo na wo frɛ me a ono wo frɛ me me mfa no ko because me se ono na yire nsie se ne ntama so wo be me pa de me pese me wu aja me mba nto mu nsie ne de wo ho bia sa ma me due bo no so be dane yo se be sa masa pe mabuzo fo ma sa ko second one ne yakọ na chew na maka jo nze ana wo se ono na de no ho so be ware mi na so wo de ho kora wa bo ma okoko ma na me amete wo fia de se na obekumi chenchena papa na nti ase are a nti ase a oba na be wanyi one ne nda ana so one na nti oba na sa one wo da bie mo ba sa ko na nti wo de ma apa wonu ma na wase da bi oba wa me na me se na oba wa me na siesie wo fie na sa bra wo siesie asumdwe wo ho a minti mi ko ware fie jadem nti siesie ana me bai mande ne me koya ana fiura ne friends wa friend se wo ba ama ya tena siesie asem no ana me kwache se fiura eno ra brada na ye breaking day nti nkrofoi sala no mbe kokuru silema ko di sala nti ka kire nsa yamba on fanto ya wada na me koda da me kan kakara me ba na manya kakara de me be hwe nkola no ala single mara na osu yo wate ti mi ko dru ho me sister wa bo na ju be 9 o'clock e ko bo 10 ana me hunsa me ba ne friend me se wa ba ha papa na ba na me se papa de yen no sa wa bo pununu ana me se mamumbi ana me sister se mamumbi because we wana di ma fie na fie wala sa obi oba ha dan woni dan na obi na me se mpacho woni de tie eduo me bie sisi ana wode bibi ma nkola ne dia eduo ba no betima nya nkola no ana me sister se mani bie se de ana mantim wo security man bi wo hono mo ba na me se de wo ye ne de nye ge ne niga nti wo koye bi wona so wonye hwe ana wo bie ma no wo musa nkola no ana nkola so wonye hwe ana me se monda din monda holo na monjano de we bia tadi e chi ya me na machima no ra ana nkola ne frame se mama papa no wade bubo ya abetwe fridge ni nyama e wode mu nyina ne mattress nyina wa be dey wade abubo ya be fridge mattress TV fan ono ane to mawo passion auto fridge auto TV and auto mattress and a fine standing and a silly standing fan
odi abobo ya abefa odi ni na atwe ni na atu me ni ama back me ni mu ye dia twetwe pictures atu ni ama gudem pictures fa pictures ni kire no atu uhu dem obaka sebi ni panti de bo atu asesa ni ama nyina ni ama ma kwafa me tonku atu afa mi bedure no dokora na me ho so me frɛ na me sa fa de no sa wo so waja me na me se into waja wo into mentena ho na wu odua bɔ no hwehwɛ ma yenda ne dua no na asɛm bi wɔ ha ne ga ma beto ba na ma jo beto ba ma na dam so na wo beto ba ma na ba ma no wo we me ana zo wo zana na wo se me beto no wo we na wo nhyɛ na me se na nka menda na me nkɔ hyɛ ye wo beto mu na beda na kit woni ma taade a me hyɛ da according to kasem to na yidi so wa baso a wa mani hunu wa ba wosie wo fie ya de bu nsa wa fa bag no oba wankra no wa ya fa bag wo store wa no na yidi bu nsa oba hunu no so obusa nkla na yese o ye dara kokumase na mi so ba hye me hono no enti sesi a wa besesa edem ne yoma no wa besesa ni o de kwahen menim bebia me beduru ye menim bebia me bedu na yira frema no pasa bom dua se oba na free 3 days ni kuna free 3 days ni to obehye me ho wa san de oni kurom so na agrade ne ama mazan pa hwo 3 days ni memfa mani hu be ma no ente mande ni wo ba kumase memfa mani hu enti sesi ya de pa ne wo hawo me hawo ne se papa no mene no ya science ani amra na obafa wakache fie wala nso wontumi sa me se me ne ntwempena biema because wasi me yini style said ye be so obi fofora baba fa de nto obitima di mewu oso ye dey wasi me yini awe de ntumi nka say o ka kire hwan no o ka kire no miamu se ono wa ware 35 ko 40 years sa we hu we bi da na de me de ye nu se meja no nko ade ne fiore ni ntumi fi nte fiore na frem se me ntu na me fa dan na o dan ne ba ma han de na wo de ye papa ne nti a ontumi ntwe ne hwen me ye ne hwi dada na aha pa wo se papa ne se de wo de aye no sebe ontumi nyaa o de na ade aye papa do mawura ya asemu nyasem wo kire wasem munti nyasem wo ye papa ne dai tola ya me de ne to fe kakra aha saade no nso e no nso wo ho eja kwa me ona wo se wo fe ano nche me de kra na me no bi de eja ade wusura na miura wusuro dabi wana onhwe no be ma ware me ka asemu yi na be ma ware de meti ase ano ya normal ana me busa se de awura yi kai minim tofin na be mi bi alewa na se has abaya eye tofi benia asemu onhwe minim me pesa papa no mi busa na asemu nti na mi busa asa tofi benia asemu ni kama tofi aha afedi ya wati ase eja kwa mati ase na no nso bi wo ho mo kika hwan mo ye na okay Matias na me se omo keka nje na okay jataba tenase na boa me nika mu tofe de mi nimu ade kro me pa mo chaw jataba wo betena sei ne yiri tie ne yiri nso wo Edmonton Alberta e wo Canada jataba nika mu tofe no wuni ma de kro me pese wo simi so agwa me kazo obetane ndawurai nika mu tofe de yedi ne sei de afina wo beka wo ko fa sugar daddy na me ka ho afina mi busa who spoke inside the ambe so be spoke inside ewura wo de ka ne mpanyini mu enka ne nkwada mu nika mu tofe ne yedi ne sei mpasha gafaro bema ne bema no aha wadawa na wo de ahye wanu aha afina wa na wo de katre mana fa na hwia na ase ebasa ni nyina na wo ye papa ni bi wo fa bi na we de beda no fa tumi agyaao jataba we wo fa tumi nyaao enti wo fa se de wo de aye ni nti
wo pa de wontumi nyaawo na so so be gya ne de a efie wurantu eno aba be sesa neoma ne nso ko enti de ne hia unti amo aba ba she duabo na so wa sesa ne mko de nya se duabo no e be free ho ne fie wura ne nso atu me ba ya no frame of phone so opeso de ne na aba han ana me se ye gene 2 years nipa mienu so ne ba je dan no 20 mji okay efie na wa he wo Swame. Basha. Ewo swame. Basha. Swame pe. Basha. Okay. Sanye ewura yi kire yi. We make obi se kro bia ya akwara abone. Panyini amesa ya akwara abone. Da bi eya asemisa. Asem no se wonte ase a busa ne mpanini mu. Ne yenkire omu mpanini mu. Ye kire se sebe mpanini tie nkwade etie. Enti wo busa ne mpanyini mu a na mpanyini no ehunu sene wa anso wo pa akire ya code da so ti di code a wo be hunu na de awure nso ye wo fa nso de eden fa bi ni ba ko body ai ko share ko hotel bi fa fi na ne bodyguard gina chiri na ko nya 16 years ya bia na wo ye ndi akura yi kan bia na mpata me ba ena okumi na bodyguard ni say ade ja okumi boss o say ma fra ha onu aye kunu no kunu no bodyguard ma fra ha ma fra ha ye kumi ma fra ena o se die bio o se be ma na obeto no hokura say me mpena wa fa me kura wa pe na me say nya me mpena me njintum me na me say metwe me ho na ya o mpena da bi nya me mpena papa ne beto wo mpena wo dane a wa hanya ma wo mu na ye me bra na o say ya me mpena kura ono de ye mfanto nche na wa pe sila wada so peme ade we on se wo ye panyini na awaresem ba wani ma eya ahwe sa biaye ne yie se oba be kase mikuru pema mikuru ye masam mikuru akofa mpena busa oba ne mame ansa kura na wo be sha asem ne kase a wa sha ase busa no se wo de wo homa wukunu hwe be ma ewiase be ma anigye ya wowo enye sika dodo a wowo eye se one oba ehia nanka ebeka kwabenane na wasode bodam ni kura wo befa no yemusa ye ho se oba eden pa ma oba so oba betumi akoda ho se bodam ni bema emfa no but emre pa ma bema se bema ebe hunu bodam ni ba na ode ne ho be kwa akohye no when the weather is cold no woman is ugly when the weather is cold no woman is ugly. I love this proverb. You say it's Nigeria people proverb. Nigeria people they say it's your proverb. Say when the weather is cold no woman is ugly. I bring it to the Asantemam language for my people. So sorry, excuse me. Ebe ye eja kwa mi bu ye o se ye Nigeria fo be. Wo mo se ewiem ye nyunu a sa wo ba oba bia ho nyetan. Awo ba oba bia ho nyetan. Sa be wei eye mema nso na ebu nye ma. Enti se wo ye oba na wo te awade ase na wo se me de eye ni nyem eye ni ho eye ni ke adani a mi kra de ne ho nyama kono enso sie ye wukunu what ya wade da say I'm the lovely wedded wife you are not what the ho kame be ma no obetie si abonten enu bi na onze o se ofa kese ofa ne se ne yire kura de ne ho kame no ofa ya ye kan yetiefo wonya akora keto wo ye papa panyini eno abenya tofia wotimanim hei akora ne nso akire wa bie bibi so kakra bi we kura wo kan kura ye bibi kakra bi so okase wo bie nuoma so a obehu obekire nuoma mu obekire nuoma mu obehwem na monkey wom goat die wom cow die wom say ayi plasma say obitima money bi ana me wa money plasma nso wom oh plasma wom eja kwa mi nchiremu Professor Maya. Okay, enti adofo
eno no and then Emmanuel Kobi Kusibrempo also na ya krobia santi. In fact you look younger than your age nana krobia nyame nhyira upi wate medase medehye nyankopon nhyira wonso wate onya wonso kese wate na untutu anamunzie nana sika no se still nana oye handsome piao mate make us handsome no media benka ho say mo se meka ho. In fact and now we discover hey me ba no me tin nka che wo was a hwioso do hey discover frame me number nie me ye show we are call me 0244 211 772 discover frame number na me wo was a hwioso a wunim na yira dadaada. This is my number discover me we show a frame 0244 211 772 wo no but wo kompna ne ho a asomdwe bia abaya ne de be mano no sabe odane mpana ne nchen ya otumi dama ne ho to no nye bibia enti o enti say emema bebre a result to saade no se me yire betete me de a me fampana sabe de bekwa akotena ebia baase entokwa bi betumi asi baase metwa bia na mabro sram wo kofie na dwendwen na wo san kwa akoda wunti ene obefa abaya obai wo ye wani yate ase se wo mpese wo kunu befu wachi wo mpese wo kunu befa abaya afoforo na wasan ba akọ fere akọ abuburu nua onua oba sesa wate enye wo kunu ne hawo ye nasumdwie oye ne sai beboawo se di abaya yi eye ne hawo kese pa eye dua no eno ye number 1 sabe ade wei empena twe ye frɛ no begoro nenso emedamase sa wo ye be ma na wuti a empena twe ye frɛ ne begoro nemom emedamase enti papa panyini obi kura si na che wakwa akogoro abaye yi watufo wosisiesie wo fie se wo siesie fie no wi a eye eno ye ono na no asemo bra menka asamagyawo ena memfa ho se meto awade ne kura so mienu na siesie fie na wonsiesie fie na wutumi dimirika sabi wako han dan oba ni nti wo wa han ama metinam wo han se wo de ma oba no watoto ne oma de asim oba ni nti a afeedi en na aba onso abesisa ne oma yi na waka kire fie wura nso se ontu no eno nso ya another point eja kwa me mema onse misa kwanya no ba ku mienu bi ewa ba ya ne side na afei yehudi ebe ye na na wase na menna yatifo na menna bigi nso ase bigi one ne master fitani bigi wase ne master ne se friend kwana ne okay na minia ba na we mo bomani Rosemary don't so the Rosemary wase adiza wase wuti akoto yama wana machimama tarnaso wase nura wana mo friend na wanti ukaka kire ni sabe adiza ewe mechiao sister bra papa no obeto wu nua be ma no odem no ade a chie na question be na papa no bisa wu nua be ma no wambusa na hwe wa misa na hwe na papa ni di how many days wo odi 2 days wo na wu nua be ma no so di how many days wo obeto na nam kache se papa na edua boba ye na ye kwada na ya ho na se ne me ko ontena ho na ono abeka ho bi timindi masem wu nua be ma no so misa papa na hwe na bi so ono watime mu no se ma papa ne ba wo mu siesie nsa ono na ni refi se dan no papa ne be han ma ono obeda mu bi papa no o ma no ntam ti sen mene mbane papa no wanye me bone yo sami se waye me bone a wanye me bone wanka sentie me da wo obi oni papa wanye me bone nsi ya obi ka se de papa na yire ni ye nya jai na papa ne san bra obeji no emfi papa na yire no na ko papa na san ko so ntwe mpona obeti ase me de mi ni ha batoy ni yire ni de me ni ntimi entwa kura denti makokuro mu akọ hu mi ankasa pempanyinfu akọ manson kwanta ho mako hu manson kwanta kurum pe ada what is saying uko hu die mi ko ere nanka nipa mi de o mu chi nanka wo ya tu abo mu kura ka no kura fo san ko hia wo station kura na ne baba aka che me se me ma me wonko wo na ko hia ho no
ana ye gina enim ho na pe prague ne tu ya na maame epie bae na otetew na ko bedi mewo okurumu papa ne maame no o ma wo sen papa ne maame ma wo 5 or 6 mu ba ko ni papa nyini no unim ni age bancha bete wa wo be for 30 years na saba o papa size na wo pe na sa anyom ne kra hwa ne boy akwa sem ka sa odi obeku eya mo hwehwe sa anyom ne mame akwada kete o papa size na wo pe mo hwehwe sa we ya make jezifo ne nteda o mo nteda akwada kete o papa size eya men kan o mame o papa de ne wo yenim o so wo kan o mame na mame mi sare bi na me fancy fabusa papa ne be han dan o fi ho no fi ewura no oba ho a woni papa ne tam tisen woni fi woni ye free somewhere umra kanfo ne ya yifu de ntafo de enye ba ko nta de ya ona ka enya no kre men ka sa asem no akanfo ne ntafo ye ba ko enyi yimu nim oba kan mamu na hinkura asante mamu haya me kan ni say bibedwa amaka sebe ye pe ne papa mu nti especially asante for okay se papa no ye santini nti nya kan kura in general na o kan asante ena ufie wura ne nso ya asantini asante nko na ye omanya sebe ye wo other tribes abusuaku ahodo a ye wo no mo ahemfo ewu kurum ha so onim sa very good enti enyiyimu nim wate ye kwasa wo area bi ada tutu bi kra ka ho bubo bi kire no ye wo da gumba lai ya ye wo frafla lai bubo bi kire no ye wo angluga bubo bi kire no ka fante fo de ne ye wo fati ni town wo ye jaminu anu fante fo wo ya fante fo so ye wo lai o se si a me beti kuzasi de ato wate meti kuzasi de oba de a chia me akra ye yo ewra wo se papa no wo hia no de ba asem de be nti na ma ne hu o mi hia no na Thursday no wa fa pawo pa on se ekuro pawo pa fo ne bi omani yeden ana wo fa omo so a ya na ma wo ma muska enso e bitimi di watem to wodi na ga no wo kan da guma meso ti da guma na mka se wanjai ne de ye papa pe ne nya sa na esa wo kasa tia no nya sa na ye skana wodi man kasa enso na wo kasa no wayini nya sa na de ho na mi di hu no nti wo ka sa na eye dey ana so na ne me se wo ya na me so mi ye mi kuro mfuo no na so ba kokko de ya mu hu mu mutum so mpa hye nya sa na miti o se ma kokko de ya na den mo kire mo tete mo hu ba sire o sie firi na me so me nipa bie nipa me yi nipa mu nya sa na so do obi ho kura wo tena ka ho kana na o ye na me se de be ti sa asem na wo kan na ma papa ni bu do ma wo na me se me kokko na me tena ekura ase sa ma tena ku kokko na ekura ase kokko yin ku yin pre ena okay afi ye mra efie ho hwan na kopɛ dan no ba so na kan se bo ama kwan wa nti me mpɛ dan ku obo even enye fie ho kra ye nsa mra kaje tia ho a okay ebra papa no e kan oba kokɔ de nka ya na wo kyerɛ wo ho no e de ebio na san to aso ma ne be pɛo oye de after u save ni free sa unu ada gomba ni ne nsam no de na e kɔ so bio no so wo de niama na e kɔ jira na bato hono mukao ana ge ne sese no mo de koso akofa pragento wonti min sa anya sa no wo so wafa ne mafi alaba anya sa no ne kaaye ana me ka kire so enye hwe wo de won fango to won fango no se metia na mse de metia ya me beton ade de baba bi ya meton no so one okay me fa na mama no na mo ko na me de na mama no o de wo number e ma no ti wo de wo number ma no eduru anwumre no ofreo wa frɛ kro bese na de chene ni tuli wa frɛ na me hu ni pakro na me sa because man kai papa na me ye enti ehwa na obese wo pe ana edis enti oba na me wo Dubai hoton biscuit ni niam de ma na hye bi no ana wo so na me so me wo Dubai enti oba na wo se niam we na hoton na me sa na so wo ya de to oba bia no aba ho bibia me ton ade no wa ba ho no se me ku nti ni ma pepa wo pa kura ma no ba na wo so na niam sa tam no oba na oda hye wo ngakra akra wo Dubai ho
Otimi ba bako na oso oje kwama nkwala no. Okay. Enti wo be hunu se ene papa no se ne bi a oda hye wo kakra no oye bema ohye oba enti wo be do ne wo wakoma mu ansana o be se ope. Onde na ni afi on se makofa arma me wo ntem na masan ko ware ta mboa minti na menam mo na me se ope de na ni afi afa abranti ya jojo me de obe fa de na ni afi onde ampa ye ni aye ni afi no de nka ye hodwo obi ho na ni afi na adwini mfuyi ne ope sɛ wo nyina ya tie de obo to aso abaya na to bombo oba de okane nso enokore obi wo hɔ a na nani afi enso na na dwene ya size fu nyina wo nyense hunu ne bi because they are ebu me de ban pa de no ro no tumu se nani na afi ba ano de no ma bi na ye na ye ndia okay one man nipa broken heart na wo dine tofe oluma broken heart o ga say why did tofi nyina wo sa tia one man broken heart na wo abrante e kura broken heart chi na ono kura ni moja no ano o che kura na etimi wo na ti say oluma ya ye moja ya dai che say eni na mitrim I'm trying to imagine the papa no say ya wo dai wa ni tiri kura na ye nka na pressure kura we kosoro sabi ko check na kosoro because emoja na edin a e na no go e say na pressure ko me che yi padlock no okay afei me say edan no hwan na kopeye ba shemia ona ka ase kopeye na wo koye na akopeye hwan na ni fiewura no kodi ano mpa shemia wona oni fiewura no kodi ano okay afei hwan na kotua a sika no e de share papa no fiewura no nsem ba sho ne ne kotua mi di ano no ba na so pe ha be bo na msa me pe udi ano wie na akokire no e no obusa o sesen ana wo se me pe o kan de o kan ye no wo se me pe yi many free of a won se ho kan ana wo se me pe e no se wo pe me pe wo pe e na o kan de en na msa ai hoy to aso e no ape na nampese e na aso wo pe e na onu nya ne kotua ya na onu kwa ne kotua ma fiewura no na waso obi ye mo bo minto ofre no mo sani ska no e ma papa no e ma fiewura no fiewura kwa ni me hu ne da na yire na ya me koto no te ye sani ska kura da na menim fiewura no menim nani but na madam for na menim no ono na se wo ye ana me so busa no mo so ho de ye afi wo de wo ma de nyina aba kumase ya na se wo mo nto ho wo mo miensa ne nyina se wo mo nan no ha edan no na ye single room na ye yi se na net ye chemban ho sa bibia hyehyem na okay afi ye hwe we no efiewura no sisi a wo so wo sesai wo se wo pese wo de dan na ma han o de na dan na ma han mo han ni mfi sei 2 years na ada ya so enso ye wo so mpe fia ntokotoko ada mine no ba amoko just Monday na oba ye na msi dua ba me kura na me ni fie na oni fie de be de na ma fie de na ntoka bai hwan ne kon Monday no me mbana na o me frɛ me se papa na me se ma mu mbie na dua ba o mu bia wo de ade wo so wo ba so to ne ya ma me se ne ana me sister kan se me ma ni mbie na me so wo de ade ba ma o mu ndi na no e de na ye ntokwa a wo kan se wo so mpe ntokwa so we de wo wo ba bi ntin kwala na ne kon ya na ana ebi asida ebi si wo hoda woni papa na eta yi wo fie ho David me se papa no woni problem ne yi usand eniama be na so wasisa ni sisu mame wo fa TV no fa fridge no fa fan na mattress ya da so mattress ya moda so ni nyina wo no ane toye ndi si ya wo kwa obeda hen enda mbaye me sister ya de bedsheet na se wo ese form empane de wantutu anana mattress ne da form no onya ntoy do wi ananka watompa kura ahwa nko bi tutu aka ho enti ne bibia ni ho a oja na odem ho tebe kete kura ye use na me use kete na se ye na ode bibia ba watam kete no kura watam ya no so de ko ana efiewura asisa 2 osementu na o jedane de ama obi enti wo so de balance na ma papa na na wose papa ni din na wo so nti 2 sisi ade be pa na opese ye boa sisi e pese we dua bona na fie ne se na meti bebi na metuba enti dua bona
eduabo no enu ne hia wo enti se ba se free hokra sa ko ba bia na ote a nka ni hawo me nkwa no onkwa ne hia wo na se o mo wudua umusa bio akura we de me musa bio me musa bio me se me busa ni se so o mo ni wa bo wudua sei o kan sei na yire no na ebom obo wo sei wose be ma na o se ne bre ono ne na bre fiti nkwala brim na odi sika ne be ma amia ni kuro mu nso mi de mi manso ho no be ma ne nso ama ni sika nso da so ma sika se sa bre no firo waji ni sika bio ono ne yakoda ne oba na wanka nkire mo me kokuro mu na oba ne ka kire me se yakoda ne oba ma na mbo me nso wokọ ne sa duebon na oba ne boy ono so ba wode ahye no nam so payment enti se samontem betete a wo de wona ne dua no fine na hu se be ma ne ebusua ne ne dua bobia na wo so bio okay atie for oba yesi broni bi wo Manchester Airport on Titwi your friend Mr. Scott on Titwi nanso se Ghana ni a ho your friend Samson Ahmed so onu tie ya ni a na broni na ni agye hwe se otie Asembeba Dabi no enti otie sei no na ono nso kire mu enso de kire enti ebre ne so bia papa ne ba ne nchen ma ne kire nsem no a enti obo we de mesrel se fa sociology brofu yin kakra na fa chia Mr. Scott no nso ntese ene yenso ya chia no sociology brofu mu enti menya dai chia ne obrofu mame na ne din no gra de say Mr. Scott hey Scott Mr. Scott good afternoon good. Here is Otecfm 102.9 Asembeba Dabi. Today we are meeting the nice lady, tia girl, Coca-Cola ship. We are speaking to her about the story, about the life. So continue to listen. Makase balupia esa no me mitiri mo ayeme de obo akura eye odi waya onto ngo so no ntie de aka be ba waya de be ma be ye bi wa me ye ni nyina waya de o ma ko mo de me waya de obo waya de udi mi se me camera fu awon na ina ko mo de me o be shemi sa na ma be camera fu ayi kura asa ko mo de me ana o ma me ayi kura na se ye your friends awurei gay ya no USC Manfosia no ye come dey me a ka bu anu se ga kwekwe wo so obo je kwato na wa hwanhwe obo okay be da say enti eno no ena wiei arofo ne ade hye momma menda voucher papa ne ye friend of ade ibra wanim na bondin ofa kakari ofa ke kofi kakari ofa kofi kakari ofa kofi kakari ono na ote manson kwanta no manson kwanta eno oton edien wo ho oton TVs why kasa den bi wa no awode wa na oton TVs ne niama washing machines oton ne ma bebre wo ho okay ofa kofi kakari de twatwa oba ni bowdua ni bio ye da bai anopaya ofrem passion was ni kuna bakuma 3 days ni na wo ya we se ni kuna bakuma 3 days ni kuma sa no da bedru uni kuma se passion enra ena wo bedru ofrem so ba Monday no ana me se ade ya sa menya ka nti anu da bedru fie be enti wa bedi kuma 3 days a ene no wo we wo be yi ni amana sa no wansamwe no be yi nioma ne days sei ni enra na oyi nioma ena ne yire ne ka kire wo se wa bedi kuma se ha 3 days enti so wa bedi ha 3 days dia no we o me nchan dia oni kuro mi nsuo ena o de je o je mi so wa mama wan siria
wama one city what is kama me so me ba kura me ne ka se me fa mani hu papa no on fa wani hu mpa shere phone so na me frɛ no na o ka kyerɛ ne sɛ ne yera bodua ono wo ya we oni o ya we oba na bodua bi e no ana me bra so ka kyerɛ ne frɛ ne ka kyerɛ ne sɛ sa wo so wonja ya bible no kyerɛ dia na wo so oyiri be kuni dia ina dia be ya afere wase me bra atrete no koma police ana me se oyiri kumi de bura won koma police o bra frɛ ne ka de wa ka kyerɛ ne sɛ wa nkasa nkyerɛ me no wasan si fie ho be ya nipa na bondua wase mba wa ba ho ba se sene wan ka me oba na san frɛ na no pe ya wase me bra atrete no so obi kuni ndo ko yake se mama be chi no sa no oka ko yake se mama be chi Jataba asemi ba yo fa Kofi Kakari wanya ono nso wa ahoma ne so side of the story ntina mebusa o say yi Nana David aden e number no edum na ye nya ne tie se wono ana ahye da edum no o kuma se ya aden ntina wo ka so ono ana ahye da edum no aden ye di nkomo bi wase e de nkomosie ni nyina ne se opanyi bi ye mpese bi din di betudwa o kuma se ya Dr. Caesar ho ene yeso akotena ho no mo na o ma nipa na frɛ wo bai se wo mra no mo nsiesie o mo nsia no mo ni nkomo na ba ne se wo wa siste wo mra wo ba ba cha so ka se Dr. Caesar ho ase se ya de hman ho no Caesar place na ba ye bro no entinye se bi a o ye adwuma wo ho na emom e ho na bi nipa na ba begina ene wo fra ba ye se omra mi ensiesie asem no okay songon kana de hman na ho no mo na wone wakọ nipa no ho ana o ma fra ewre se o mo mra no mu siesie ena ewra ne se ade na ne phone edum na o se oba ono no kwa akofre nipa na manaba nti won free ha no na omra ho no mo no mu nka saase na nti hu se wono ana ahye da edum maje sa nipa kro ne noma afre no nso aka kire no se ono nso ni papa nanim sabinsiesie no ope no yenso yeti hei sabinsiesie ni yepe no obi aba ya akokọ kama wati hoi gone too soon sabe mesra meka ni ade ni poster be boda ho obi kokohuna ge kama we di adai yempese sa ade no bibesinti ono nso ade no won lead no na sabe omra na ba bi esese de tumi yeye no yemfa nto wa yes ade no wona na yenya ne number na ye di kan bonus well tie well send your canon well and ye ne sa mama ye mama sisi ya adisua won nsemi mu ene mabedwafo ebeboa yen wa adisua mu ene we don me hu se wa ba ahoma ne so ene o monitor show no all the way from United Kingdom London or say Nana Krobia you want to help 5 people there be any help from me anka say I'm for create here dwetire ankasa kra say no bi say so be office wa dwetire egu ho nye dwetire ketwa akoi college asem am ko fato me hu sinti say me ntumi mu amamfo dwetire na nka busumi bia me bu obi dwetire 500 cedi wo bibia utumi ton bi de na 500 cedi betumi amwaton 500 cities. Mama told me, baby. Me started watermelon, let me cura 100 cities, but within 1 month, let me cura by 2,000. Hey, girl, no, you're very industrious. Na, Bosumi Biana me bo nipa bos dwetire 500 cedi. Ba makwa kofa obi koriji. Akwada no sebe ne maame awu ne papa awu. Ye dindi wura mu eno akoka nsinsen mu. Oye ne ho hwie nye yie na makofa ato me ho so eno ye baako nkwada mienu betwero ya wonom nso kɔ SS na ano nya ne me no na nam atiefo ɛna sani ade ne tie no enti me ye ne sani me ntoto nioma no ansa kura na SS na duru ho enti sese no amadwetire bona ankasa no awomo kɔtwe next week ya Benana Isud mete on kache mehu se na awie won so wa join ye jata be yes assignment na mama sisi ya na mama metiefo feedback no sisi ye ya ye ka sei na ye hunu papa yi enioma wa kosesa edua ya bo akwadai ene dane a sisi wo sifie wura entuni mfirimu yi ofa Kofi Kakari odi se oyesa
ɛyɛ question na mebusa metiefo abaye no otene hefa na otene otene bo aman ya sɛbe ɛhɔ yɛ abusuafie kura onimso wɔ baabi de ne tito ɛna ɔfa abehu ne mpana ɛna wama na tu sɛ betena kumase sɛ bɛyɛ a me ba beduru kumase a me pɛ me ho atwa ne ntentem a metumi atwa enti bra na bɛpɛ dan na me han mawo ɔfa otemanso nkwanta wanya wadwen sɛ wo bɛ han dan kumase o ɛyɛ wo mpana ɛna wo bɛ han ama no sese ya asɛm aba ne sɛ kɛ ne sɛ memfa ho sɛ wo yɛ akɔkora sɛbe wo anipa mani gye wo ho nanso wo yere sɔre a edua no wo boro me enti sɛ wopɛ sɛ me yɛ wo second wife kora nka mini hawo na mmom fix your home first na wo yere nyae medua boroye no ɛsɛ sɛ me fa mpanyimfoɔ ɛme yɛkɔpa kyɛw ɔka asɛm bi ɔsɛ sɛ ɔgye me tum sɛ mɛyɛ second wife a me mɛkɔ akɔsom maame no bosome ansana papa ne kura atumi abɛyɛ me ho adeɛ ɛnɛyi papa yi fixi ne fie nwie yɛ nneɔma ɔtotɔ ma agɛ no wakɔgye bɛɛde ano ɔwe ne wɔ so no ɔsɛ wagye na adeɛ ɔmo obi mɛwe gei wɔ so gei sɛ menyaw na mmom wo fie gya atom enti sɛ wopɛ me deɛ a fixe wontumi mfixe wie wo si fie wura ntumi enti mebusa o ɛyɛ question ɛyɛ sɛ ɔfa kofi kakari ɛgye nneɔma a ɔtɔ ma awuraa yi na otu awuraa yi efiri dane a ɔbɛha ɛyɛ ni mu ana ɛyɛ asepis ase deɛ mɛbɔ bi ahyɛ nam deɛ amatiefo fa momfa wanwae yo akra adesua wɔ asɛm yi mu pa deɛ di nkan ɛyɛ ɛkwan a yɛfa so a yɛhyia bɛma ɔn sɛ ɛma no a wɔn gu asɔre fie ɛnam adonsinfoɔ soɔ ɛpɛ ekunu ɛne ɛyere no ɔn baabi a ɛkwan a awura yi fa so a okohyia papa yi obi didi na tɛm mu dwoodwoo no ɛna ka awura yi akoma no sɛ deɛ bi wɔyɛ pɛni mu mɛ didi na tɛm saa pɛni deɛ yɛnyɛ ne saa asɛm yi a wɔka ayɛ no wankɔ mpaebɔ wɔ difi wankɔgye akwankyerɛ biara o ɛna wankɔdu nsini biara ho wɔyɛ na papa ne hu sɛ sɛnea awura yi ɔsi kasa yi ɔyɛ obi a ɔbɛwɔ abadaeɛ awura ne chance yɛ ni ne tiri anyɛ yie yɛ baako pɛ nkana yie yɛ nyinaa ne ha nti mu a mo sɔre a mo nam yɛ yie musuma nyɛ no sɛ mo anya yɛ saa ne bɛyɛ wei wɔyɛ saa pɛ na ayɛ yie ɔka asɛm bi ɔsi deɛ ntira papa no twe ne ho antwe no nneɛma bi kɔ so awalefoɔ no mu nso yɛ o na mo nyɛ yɛ na atwam ɛne yɛ mpanimfoɔ ɛne yɛ sei na ade ho kame na wɔkonya ama menka asɛm bi kyerɛ wo papa bi ɛna ɔfrɛ me sɛbe ɔne ne yera wadeɛ egubuɔ so ɛnam sɛ yɛadɛn ɔsɛ wakɔfa mpana ane ɛyɛ mpa na ɔkaa sɛ ne yere nyɛ adeɛ baako pɛ bi ɛwɔ mpa mu ma no ɔbaa no anyɛ ɛna ɔkɔhyia abaayaa no abaayaa no nso yɛma no kama enti amana bɛdɔ abaayaa no mmɔ deɛ nti a ne yere no anyɛ ne sɛ ɔse na sɔre ɛnkyerɛkyerɛ tia ɔbɔɔ na sɔre na yɛ akoa yɛ asɔre ya ɛdam sɛ deɛ na wopɛ ɔse ɔka kyerɛ ne yere sɛ ɔpɛ dɔgi ne yere sɛ ɔmo nkyerɛkyerɛ tia dɔgi ɛkyerɛ kraman ɔpɛ kraman nti nkram nyame bɔ ma nkrama sɛ nkrama nyɛ saa o de me ka to deɛ ne so wona wo nteme deɛ na se nti sɛ ɛkɔba ne saa no a deɛ wɔyɛ yɛnya aduro ɛnso sɛ wobɛka so akotu aduro hwɛ o wɔyɛ o nti sɛ wote bi ho na apɛ sɛ bɛrima ne dɔ wo a wɔ sɛ wɔyɛ nea bɛrima ne pɛ ɛnkɔyɛ sɛ neɛ ma asɔre se sɛdeɛ akorɛ ka yi a wɔ se saa no ɛkɔba saa ne kyɛ sɛ woyɛ kraman saa na ɔbaa ne kaa yi o wɔ sɛ ɛkɔba saa na ayɛ kraman ɛfiri sɛ yɛ nkrama afɔ style nti saa no nti no ɔnyɛ ɛna obi nso akɔyɛ na ayɛ sɛ ɔhono awura yi ɛna sɛ wate aka ne so awura deɛ ntira mebɔ n'aba so yɛ sɛ ɔho sɛ nka dodoɔ no aba ha deɛ ɔmu di kan aka ne sɛ wɔnzum me nka no deɛ nka panyan ɛnso ɔbaa yɛ ɔnka hwee wɔse sɛ nneɛma no a watɔ ama me no kora wafa a ɔmfa na mmom adua no ɔnkɔ da ne ma me mehɛ dɛ baabi saa no sɛ ɛdan no ɔse mpo ɛdan no ɛkɔba sɛ fie wura ne si ɔbɛtu no na wagye dan ne de ama papa no a woni asɛm ɔbɛsesa ne nneɛma ɔbɛsan akɔ baabi wɔ hɔ obie ni hɔ a waba afidie yi so asɛm bi sɛ yɛsie na wabɛka sɛ wɔpere ne nkwanko a ɛnka wɔbɛgye nneɛma wɔbɛpere nneɛma no na nka wasan agye sum sika
wo se me de me se se wodane duane ma me na me nsan kɔ makura ase kura no a bɛkɔ awura wanya ni bi de 0505224944 me activate me phone lines no Queen herself osidana oye me crash wate sir me da se me wa Angola yo mate Angola this year 0505224944 and 0505225578 dear eja kakarika na wakose saneoma na sesei deɛ otu abaya ikura de free dan ni mu no wo wadwen kyerɛ wo ho ne sɛ one papa ne ya adwen ofrefo a wudi kan wudi de sɛ na aka sɛ free hen magazine de share ma mintie we na we de papa yi o je no on san consider abaya no fa ne ma no fa ma aja then de wudi kan bu be no ko ye mbagoro mbedama no ena mano so dia ni efe o dia wo do ye ma ukunu nye omunye ya no ho aye ma ye dada ni abaya ye ni dia na opese be meye le mo be ma no nya abotre na won san ko neki le mo won je no won fe tiki no e bi won je si ho yi na ye no won na busi afon ka se yi ko me da ma mens me da se be de share hello udin de say na aka se free hen wani o me ka se free edukuru dukrom de share ma mintie wadwen kyerɛ ayo nana me da ke nana ade obi fa ni pa krokro ni yero oh ai aba e woni mkasa woni ma krokro woni mo dodi na papa isa sama ba yi kan di en ko nka aboni o wote me pra me ma me ko fa ni ni ade ne dre me papa enti me fa ware to a en ha me me mum ko siesie wona o yere ntem kwani de no aye papa ni se na ndi oba ne ho a to hwe nse na nya yi so anana ai ndo hwe bibi mate da se me de share hello udin de say na aka se free hen FM baba me ka se free adamse akwanse baba wadwen kyerɛ wa asemi ho ne sɛn eni kwa se papa no ko se sanu ma no kula because oba ni tini baby na o su ntumla o be ha da ya man wa da na man na o yiri buru ni ya na ko si fie min ka se me jayo aye no ma sisa o mbe ka sa o fa no man me guo ko baba mate baba ene won so wadwen kyerɛ hello udi de say na aka se free hen ajia microbe ya na yo asante yes sir yakano anka sanka ni yes sir o bo me mra ni say ya na mitia ya mi kuno me poasa so na program da bia ni wa menti o krofa nzia bi ti da bia e condition ni bo ho na jama tum na bo fa na ho se papa ya menti awate ami ai na ya na wa sama kan ni me da uji sia bi fili ni sia bi wo ewure ya se ni sia bi pa wo enti na ya na mukunu free mo chiko tempera mo yo mo da also on pedo wa so de on pedo ono so ko ya pa we ye ne do di kama obo akura ne be me se se ne no o fe on se to no wo so de ye o tan enti na ya mo ntomo fu na baba wa woni okura anti wura no nyina se de ma ko de bia na ya o ba nya na nfa ami ko na ma ntia MPP General Secretary Justin Kodia from Power. Okay, Mate, odon so da se eja Kodia da se. Hello. Odafo kakra mekan se eye ababawe o wadwene papa. Because anko bebu ho nanka papa yi bebe fa no. Na nam de papa ne ye manintis anko be gine fine yirisem kra ya. Be kwa ko ye nsem bebre na emo no. Osi papa no nkonko siesie ni fie enyenye se bi nkonko siesie ni fie se onko to nkonyanfa ayi mpa bi nkonko simo na emomo no one ne yiwe enko kasa ansa na se ne yiwe ne pene so se o meware na wabeware no ede no aka no oba bi se na kenyaya anke ye pe emenyina so bantse se ya anka ye pa anka ye pa enti papa no kakra mekane se onde onko one ne yire no enko kasa ne nabusuafo ba nabusuafo nso kasa ne ono ankasa nabusuafo enkasa na de obia no omonka na chese
So oba ne prince ne yire ne prince say on war oba nkan wa ababa war oba ne oso open e fa won wanyi bia open into the for updates bia me send the ababa somwo media ne complaints macro